Abusuria sama tresu nya wo chia ni Ghana mu nyina konsani yo abusuria fo na fo ya hia wa ha ene da fo fra oba de ya de ama ya mra o mo nu wiase no ni se ndey ba beba ama ya be nyo hempon otoso mienu eye oje ahobo nana mwahe koko otoso mienu eye sunya oje amansai Nana Wahe Coco out of Sunyani. Sunai, my head. Yeda munya na sesebre no do nyina munya daje na mo hweye enne so so yeda foforo tweda mpo nyankopon de amaye eno nti yatena se ye baba behwe na nanom ho ensem ensem be na ekoso sunya na nanom atena nkunya asase so no na no yede betu manim no ne update na afen so yede baba betu amoso ewo mfimpim yenu ne aduonum yenu mu a na nabosoma aso enkrewri no yesunya ma hene ekwa no na nanom ye amane ne amamre ewo mfimpim yenu ne aduonu enaimu ena sunya na nanom atena nkunya eye sunya ma hene edoti ye na amamre ne amane ye kwan so no so hene kwakura na se ebusunya eye ne doti ye a ehu kohia se omunya na na musini ya se bioson se bianyado obedi sunya ma no animu enu nti nana akosua dua asosi kabre yi otoso mienu a woye sunya ma hema ene adehibusua no edi wo nhihye nyina egu akwemu a wo mo hwe ayi dehibranti a wo se no fata se bioson se bianyado odi sunya man no anim no kwasam ne se enke ye wo hema asade se wo yi dehibranti as wo yi ni wie a wodone akere eye busua panyine se busua panyine wo ne ho kwadu bia na so wo ho asem ka eye dem ena busua panyine ekere na adwene na emom no se ohema yi dehye obedi ade a busua panyine ntimi nka se ompene so tie bia kwadu na wode board dehye brante no na eye kwadu a se bi eye asem hia esese empanyine ehwe ne yie na so mu yi wie a eye mpanyimfo anase ase hene ena ya adantamu ede ema ohema ene nananom atena ankonya asase so na watwe atwam ye de betu manim se sunyan ma hema aba abonten aba bekirim se ensoye bia koso a eye nananom mienu baako edin ede wokoje amansan boahe kokko a wotoso mienu ena baako nso so ede nanayawo twene amoafo a wono so etoso mienu ena nananom afa kwan bi so asi won hene de edi kan no eye akwamu hene a wowo Sunyani Traditional Council na nasaben ena wono no hweye na afenso so woyi eye ya ejare asese ni nkonya din wode ama no eye woje amansan boahe kokko a wotoso emienu na bran sam ne beto abonten no ena Sunyani ma hema aba abonten sei omunyi wo bia enu ntinsam wo mahu sei
obi enhu se ewo telegraphic mu na ene nam ntinten fidie so na afei eye obi eka ho asem se Sunyani nyama ahene no ena na aheme kire se Sunyani enye nyama ahene na se Sunyani nyama ahene a ye beti efri sebie so sebie nyado wo ahene owo abrempon na akosuye dua asosika breyi a wotoso mienu ho na yenya nte hwimfiri no ho idie na yenhwe se yenkai se ohene bia enye emma Sunyani nananom atena nkonya sa so ana so munyenya wo hene a wo bedi eye Sunyama no animu eno nti na ahema de krata bia be kan kire mu se na ahema akwaje krata a ahye akwamu hene a no ye acting president edema Sunyani nananom atena nkonya sa so no se ne dwumedi a wodi nyina no wonfanto ho na wonya akwamu hene ebiemu na eno ne yasa atena se ye ba besua ho ade se de nana Sunyani ma ahema nana kosuye dua so sika breyi otoso mienu anamo na wotu no eye ne kwan no akamra ne amane mu no ne kwan pepepepepepepe ena Sunyani ma ahema enam so no ade nti na me kasa akamamre ne akamra mu no se wo hene to a eye wo hema sade se wo hwe adehyibu Sunyani mu na wo yi de hyebranti a osusu se wo se no fata se odi ade kane no nanka adehymrante no obi amfadwa to onkoso okwa akosiriu na wo hema nanka sa esanso wo hema nanim na dehye enti wo hema na hwe na dehye nim ne wayidi wono pese oso nanano mutu na wodi bu oman no na se wo yi ni wi a wodo na kire eye ebusua panyini na se ebusua panyini enya ne ho kwadu bi a mo a anazo se ebusua panyi won ho kwadu bi a na se woka na ye kwadu eto asomu a na ayima besom eno eye kukuam eye demu asem na ayima sa de nani atofom asa ahwem ayi foforo na se kopa se sese na se akwa se adesibusua na de echi ade sa no omo setra na etre eno ntina akonya bi aba se ye bie mutu ho no made hyebrantie bi owo pepa se obedi akonya no wode ne dwa to aba na adesibusua no ye mpanyin mu abusua panyin ene wo hema wo mahwehwem na emumo no akonya sie ne de eye wo hema asede ene na sudie se woyi ne ba wone no bebu man na sansa amamani amane mu no wo hema na ya brewati a woda wo man na no na woyi ne ba se bi so se bi nya do susu se obetimi ne bu man no amano ayeye eye Sunyani man no asem na meken sa na aka man no etie na ye hwe na nanom atena nkonya a se se ye traditional councils now akwamu kontri jase nifa benkum adonten ankobia ena afensu chidomo a omunyina for traditional council die wo mu ye no mudwumade a wo ndie ne se omumom ya aboafo a wo mo boa wo hene kese na wote akonya kese ne so no ema na henie eyefe ena krobia so wo abakosem wo senti a omo sa nkonya nketewa no edetutu efie biem enunti be nansen a anase National House of Chiefs by Chieftaincy Act ne ba ye nam so ema National House of Chiefs ne Regional House of Chiefs e ba ye no enne nam so ema traditional councils ahodo so eye den e ba ye enunti no se wo hene to a anase wo hene kwakura na se ye yakwamu hene se Sunyani na kwamu hene ne ye no ne ye na acting president a eno no nkyere se wo ya acting president edema Sunyani nananom atankonya na se Sunyani traditional council ninti no wono wo ho kwan se wo yi dehye anase wo yi obi a obedi wo man no so na saben a wo ye acting president a se wonya acting president biomu no emfa ma Sunyani traditional council no wonya dehye e wo Sunyani akonya kase no ho wo ye somfo onye dehye
enti nana akomu hene a wo Sunyani nana no matan konya asase so woni tumi se adwato ampo ebesi ne so na abampo se watena se ahwehwemu ayidie wope sanso so nana bankum hene ono so de wono so yiye no nana bankum hene so de ne etese de akomu hene de no etie pepepe omunyina ya asomfo a akonya kase na nkasa pa wo mo se omo meka no ho na omune ne muman no na emomo no omunni tumi se wo mo eyi de hyebranti anaso mu yi wo hene a ommedi won so nana bankum hene eyi eye berema omo frɛ no Kofi Manu edin a wodi bedi akonya na nana ya otwene amanfo otoso emienu sanso so na akomu hene epanyi anase de oyi no ono so din a ne din ni fie din de ya wajare woye adwuma e wo Maryland US abrochimemu na adwuma woye ne se woye prison officer e wo Maryland US abrochimemu wo hwe nanim wo hwa na tifi na okonanim anase nani afi na awerɛho sema ewo mu ne se de hyemrante maako enson eno mudu omudwa atoa ekokosi eye akomu hene so omudi na didezui ya wajare Kofi Wusu Franklin Bedu Richard Mensa ena afenso poku echamfo zampanyumfo yi omo ya de hyemrante eno mudu omudwa atoa ekokosi eye na akomu hene so na asama mesre busa ne se eba ne sen ene yeduru he eye na mpempi hawa ya na eba nkonyasie hu no dodo nara eye na efiri adehye no ehonom na eba wo ye dehye a de yesre ne se ma wadehye sem hu hiam suya wo mpanyine nsem suya de mam danso suya se bebi si a ehemfa na sese wo de wasem fa enkonyasofo madehye sem no wo nka ho omomom ya aboafo wo mo boa mama akonya ne mu ayedu enu nti se wo ye dehye na se wunnim wadehye sem a sebie so sebie nyado wo yira wunnim wo nana kosua asobreyi asosika breyi otoso bienu wunnim ne se die wono ene da busua no anno woni abusua panyine endi ka hono na osesenka modi mudwa atoa eko ye mfa dwa atoa mfa bonten ma ne mesifie da bi efie de fie enti se wohia bibia efie ne ye de kro esanse wontimi mfa bonten ma bonten mepagyaw na bonten pagyaw bia obeye den no wa bafie enti yesremo adehye no enka bebia nana jare bebia ne mfie du de enka sesenka amamre ne amane ne de enka ohunu no ote ase ye otutu ntuma na efe papa na nka henie fata no na enzo so no wontimi emfa empomamu entinsi fie emefa aboboa no mpie ma no enyiye de amamre ka no eno anete epo anana no musiye ede fa amamre ne amane ho no saa enete eno nti na hima ama ne lawyer de krata ababonten echirim se omo kosuaye ni nyina no onim wo baako ekosuaye ye nana jare anase osa okoji amansan okosuaye ewo men eye Sunyani ahimfie dada animu yenya ne sa se amamre ne amane mu kire se wohema ene wotumi se oyi wo hene na dia nkonyasofo no eye de buanie nkonyasofo ne de omo hwe akire ede ma eye atena nkonya no si eye wo acting president a de wo ye no wo ye hwesofo wote akonya so a wonan kan wonsanka wano kan jese ya ka cho se sode ansa na watimi asode ente ye di nkeka ye di hunu bi asebie so sebie nyado ye de bibia ye de abata ho de amawo enu nti wunni tumi se acting president wogidwa ato ana se usi ehene wunni se tumi no enu nti de nana ye ne se
Oma ne lawyer atro krata e de ma bankum hene ena afen so eya akomo hene omo Sunyani na nanom atena konya asase so na de mesa asra ka kire de mesa asre e de ato na kwasua asosi kabre yie a otoso mienu wo hene wo abrempon oba kokudufo maame ene se monim kwan amofa aso amosi po na nanom mudi nkantintim mo mmra de gu ho no mo dada kwan amofa so de bom man ho bra ansa na dodo amamu amra bata ho ansa na broni e de kotokoto nsemo e de ba nana emre wo ho no mo no megidi yesa wo kai pa na wodi aye adwuma nso emra ne se asantemra na sa kamra ne se ohene a sabi nkonya suni a wode mra be hye ne nsem o so ai kire wohene kese na wo kase won fa nsuo enyina nanum nkasa nkire ne da obe kire na kire pa ada wo be dane nachi e de ama Sunyani man no oto ne ntam sana nana kwamu hene ene nana bankum hene no mama ka no mu swai e de kire eye nana bosoma aso enkrawri a sabi so sabi nyado wonya ne baabi koi saa eno mu swai de kire no enu nti ada akwamu hene etena se gi nswaye no annam so ma pinche aba Sunyani saa da no enna akwamu hene wo Sunyani wotu ne nswaye enti nkasa be de yehwe animu ne se nka na hima be frɛ eya akwamu hene busua no de ato won animu se omompɛ de hyebrante a obedi akwamu akonya no emfama no se de be ye nsen na ho de ato ho no mo esan se enhyehye nananom motintim dada munim de mudi gu akwa mu ma se bi so se benyado broni be ye nso wantimi anto ahenie anto anwu se ekoba ne sa nananom omo ewo atenankonya ahodo mu no mu behunu se emra na ebo nananom ho ban mo de bu oman ahodo no emra no gusu wo ho no mo a eye adwuma esansa akonya ho nsem ne besode a eye na eja nananom atenankonya a sebi so sebi nyado omo traditional councils ahodo mu no omo ho se omo tumi omo kura no omo nya aboafo e de ma ohene no na emom no omo ne no aso musu wotumi te sede ohene kase no e wotumi no enye saa na te ena nananom yesi asre se efri neru kwen se wohene kase bi to na se ye the acting president e de ma wohene bia yemfa nhyehyeye ne nka ho mani hu se woye just acting president nemom woni tumi se wosi hene woni tumi se bi so se bi nyado wogidwa atoa woni tumi se woye bibi ebra wo hema ma ne ho kwan se wo beye saare hu se mi se yi no nansen ya ena dencha hema mahima ko na hema kukrudufo ofre ne dencha man ena ode saare hu se mi se ya edito eye dencha man anim ebra na acting president kan eye den acting president edema dencha traditional council ono so ye niam bi se ya editia eye dencha man na hema ho ofefo kukrudufo ode ani breso ede nsem no beto dencha man ema yenso so yenya bitie ye na ka men yes as acting president na ye de ba nana no mu bi no asa wo mo fa ne se ye acting president ya na che se asa konya kase no ena wote so nenso so enye no kwan no ena enye sanso so ena tie wo ye just caretaker wo hwade a decision bia wo beteki bia no esese efri eye wo hema ho ansa na watimi aye bibi eno nti se sei de ekoso ewo Sunyani na nanom atankonwa asase so ne se enipa no mienu a yede omudin beto abonten ye hunu ontintan fidie so ebi mi mo congratulatory messages no nana ya otwene manfo otoso mienu ena afenzo so okoji amansan bo ahe kokwa otoso emienu omaheni no enimu emfiri Sunyani ma ahema ho enu nti omudi ade a enyeye se bere no so a Sunyani ma ahema de beto aman Sunyani ma yanim na bia na no mahyehyɛ se honom no wahene egina esuai de kye na manfo no wagina esuai de akyere na manfo na natena nkonya nso so esuai ye de na fa kurom ewie oba betena se na nimonyam mu na natena nkonya nso esuai e de akyere na so mu bedi nini
omebeka no kra kyerɛ no ombekyerɛ na kyerɛ pa ama ne die bu eye Sunyani man no ama ye nyina ye hu na saa bre no nye nuru ya nana akosua aso sika bre ye otoso mienu emfa metu dwane de Sunyani enni man hene eno nti mum ye nyina ye ntwen mum ye nkan ne hu sade a ye wo ya mamre ne amane o se ye jemu a ye sey no mum ye hwe kwan a amanyofo wiewie ye sa moaku ne adun ade e ma ye danso no so ye de baba ya amanyosem na de woni hu kwan no o baba besi hene no ma basabasa ya apagya ne ho ana ye ne sa enye yie esanse nananom tintim kwan o mofaso de bu o mo man gu hono mo data nenye nne ene ye baba sane no nananom pa o masi no o musi no we o musi ne nyansemu ne sane no wontimi gye badwemma eno nti no sade o musi yie no saa ne ye mfa ne nne na sanso so ne ye ntoaso esanse de ye wa ene ye mamre ene ye manie ade bia efa Sunyani na nanom atankonya asase so ne ho nsem bia sese ye boba bia no ye de baba besom na de ye ka ne se na hima Sunyani ma hima okukudrufo owo ahene wo abrempon na hima wo nkoso Sunyani mai enkoso medi edema me Fauzia ye be se hia